like to commend the man, this wonderful man, this special man. Yes, yes, Odumunti. Amen. May you see the goodness of the Lord in the land of the living this month. May goodness and mercy follow you this month for you to break through in the name of Jesus. Amen. So bonifor no and tumi ansi Joseph kwan na mom Joseph efu akonwa kese no ebe ye prime minister of Egypt ya ene na enye ho mausa wa bisade an emra musa. What the Lord has ordained for you, may it be established in Jesus' name. Ni awurade asiesie ama no awurade ahyatu ama no empue wo Yesu Kristo dinemo empue wo Yesu Kristo dinemo empue wo Yesu Kristo dinemo na dom enka odada. Amen. Akropong Radio 97.1. May somebody receive that moment in the name of Jesus. Akropong Radio 97.1.
Yama wakwa baba no pay so enne day odom fidi adomadom yen na Nyankopon de anopayin so ache yen ode ne day amayen ye shire radidin me radidin so na ye ka say inshranka radidin da inshranka Kristo obewu je yen kwa ma yen fa hudi se yen fa entenance enfa nka Onyankopon mani ye enkyere anopayi wo ni me be ya adwun se Nyankopon adi yen ho afofi wakora yen ahwe yen so wa maboni bi anka yen wa boyenchi dom ama yedai ye sorry na moja di afusan wo yemu a na oni me betu nyom aka kire Erade se Erade yeda wase Erade a you are capable utumi adi nyina ye na watwin so odi yen fi ase na watwin so odi yen beko da na ye kan se wo won kwa de a na te wo ho ase se Erade onwie ne ase se obeye ama wo ye na watwi ye wie dwumadi ahuru bebre na ye koyei na Erade de yenko no de yembai na yasen ahia ewo afiri so a na ne ye kanyina ne se yema wakwa bo Erade nhyira o Amen. Erade onhyira o Amen. sa no pay so udi wafiri ato 97.1 Okoman radio yeda Erade ase simenum abapa ho no num na 12 of September 2022 and no pay yeshia wa heina na ye kanyina ne se nhyira enka Erade na enunyam hye enye Erade diada amen o Amen. exactly 5:11 a.m. anopay na ne ye kanyina ne se enenso Erade ene won kasa na ne Erade asiesia ma won watumi do saka ene minu aberima anopay yeshia ewa afidi so nidin e de catkis ya ejakwa edu na anopay kasa dwumadi ho the Urubo Erikoso ewo Facebook live Okoman radio 97.1 sana YouTube so Okoman radio 97.1 Twitter ni Instagram so @Okoman 971 na yekai so very much him Memorial House ewo Ekufu Road Akropong Ekuapem na obehu Okoman FM Onyankopon enye okesi anopay yedi nchia ma ebusuanfo nyina na Nyankopon echira mo se da yendu aye no namude afiri no ato hadeda o yebeshira Erade din amamuda na yasre Erade se Erade mamu nsankyere ne na ne amabɔ ho mpa biare Erade onye mamu amen Amen. papa yenko ene yen asema yegina so de akasa no yepeki afihifa Yo. Ene yasem no yebehwe afi Samuel homa edikan. Samuel homa edikan ti edikan chichemu dunkronkosi aduonu baako no. First Samuel chapter 1 verse 19 to 21. Ose na wasori anopetututu kosori wo Erade anim. Na wasamba wonfi wo Rama. Na Elkana ne ne yere Hana die. Na Erade kai no. Na afidui no na Hana enyinsen awo babarema. Na wotu ne din Samuel. Na okai se Erade ho na mesre no mefi. Na obarema Elkana ne ne fifo nyina foro koi se okobo afrihia afore de naboade akoma Erade. Na obarema Elkana ne fifo nyina foro koi se okobo afrihia afore de naboade akoma Erade. Erade asemi. asidanka Erade din amen yeda Erade ase ene anopay so se Nyankopon nam ne tumi so nam na adom so na onam ne nhyira a odi hyira yen so na oni yen akyesa asem yi ye kinkan fi Samuel homa no ti a edikan 19 through to 21 na eho ena yerekan Hana ho asem na ya kire ama wati asese Erade nhyehyei Erade nsusui Erade anamon a otu for wonoma ho no enkechi da. So 1 Samuel chapter 19, and the entire family got up early the next morning and went to worship the Lord once more
and they returned home to Ramah. When Elkanah slept with Hannah, the Lord remembered her plea, and in the due time she gave birth to a son. She named him Samuel, for she said, I asked the Lord for him. Amen. Amen. The Lord remembered. The Lord remembered. Ebushafo na watwi nya yereka nyere hye wunkuran ama wate ase ama wasumu di anante na watwi kura mamje di se ebeka wo ho nna ne amfie we yenimu ni se Awurade obekai wo. Amen. So the Lord is the God who remembered Hannah, and the Lord is the God who remembered his own. Awurade yuremfi ade onyo bia ni yuremfi ade ni yure emfi ade. Na no pe yereka the remembrance of God. The remembrance of God. The remembrance of God. Onyankopon enkai Awurade enkai a ye ehu efi Awurade ho. Enkai a nipa yurefia Awurade kai. Enkai a Awurade ebe efa so de besra ne ma. Enkai a Awurade nam so na odi emanima Anidaso. Ye kese enkai a remember na there is a precedence. Ye kese enkai a na che bibi wo hode dawa. Ye pese bibi esi so pon and bibi si so gina. Eti enkai never have just fresh, no, it has been there, but for some bibi be kata so and yere say rather say onkai. Eti when we say the Lord remembered Hannah, does it mean say na Hannah enkai ni na ni say Awurade emesra no na Awurade aka wona asem say oboni entina mefi na isan say Awurade aka say nti Awurade enkai sa asem no na Oma Hannah adanse ebushafo and osofo one of the key passages are tembia no wokanya dipenya nkranche because nipa bebre wo ha na wo so Awurade a eye won say Awurade refi won ye wo adofo no bebre wo say Awurade refi won organization where you say Awurade refi won eye kuroma say Awurade refi kuro no eye nipa say Awurade refi oman no eye ankura bi say Awurade refi abusua no bibi fi ase fefefe na ya say toto ase say na hoɔden aba fam ye nipa nyina ka say ya den nesi ya ma Awurade refi ebusuafo yen wurawuramu enkai the God who remembered his own, the Lord who is the God of all remembrance. Awurade sto ni wire to me fiade eno kra ne question e di kan anopa ye mi se bisa so nyankopon ni wire fiade osofo. Yo papa that's etiefo nyina ye fide isia yenhia bemie na megidi so bia akọ asori eye emra na nyankopon fa na asem so edihiro bia etiechu bia nso bio se Awurade rebe fi debi eni Awurade ne nhyehyɛ mu isan se chose man hu se oye bibiara pepepe ne brano eno nti menhu obabi a akyerɛ sɛ Awurade ni re efi ne ma na mmom waka bɔhyɛ asɛm bi agu yɛ nyinaa yɛn so na ɛsɛ yɛ busa no ne musa mu no yɛ busa din mu no ɛna ɛtɔda bi a yɛn ka sɛ Awurade ayɛ nea mebusa yɛ enti Awurade akae me ɛyɛ ɔkasa nanso sɛ yɛbɛka sɛ Awurade re fi so bɛhyira ne ma dabi waka ato hɔ ɛno nti yɛhwɛ ɛnɛ yɛn kenkan nsɛm no mfiase no yɛhu sɛ ɔbɛma Elkanah na ɔwɔ yerenom baanu na Hannah a na ɔyɛ ɔpanyin no na onya onyankopɔn anim adom ɛfa yɛfunu anaasɛ awoɔ kwan so nanso na Peniha ana Peninade na nyankopɔn adom no mmɔfra
na da bia wokɔ na wɔkɔ akɔda nyame ase anaasɛ wɔkɔ Awurade efia na wɔkɔ akɔbɔ afɔre a ɛhɔ na yaw bi ɛhyɛ hanama ɛsiane sɛ ɔkwan a ne kunu ɛne ne yere ketewa no ɛyɛ no ɛyɛ a wɔn nso wɔnyɛ bi nti ɛma ha na kɔbɔ mpaeɛ ɔkɔ Awurade anim kɔkaa sɛ Awurade bɔhyɛ a wahyɛ ɛde ama ne ma no ɔnkae ɔno nso ɛwɔ saa bɔhyɛ kwan no so bi ɛno nkyerɛ sɛ Awurade werɛ afi no Nyankopɔn kɔso hyira no Nyankopɔn kɔso yɛ ne nneɛma fɛfɛɛfɛ ne mmara no nanso waka ato hɔ so obɛhyira ne ma ɛno nti wopɛ sɛ woka ho bia na wasrɛ ne sɛ menso meyɛ wo ba ɛno nti ma menso me nsa ɛnka bi ɔkasa mu no yɛbɛtumi aka sɛ Awurade ɛnkae yɛn ɛwɔ saa ɔkwan no so na ɛsiane sɛ Nyankopɔn ne nhyehyɛeɛ mu no ɛyɛ pɛpɛɛpɛ na ɛsɔ nipa ani na nkeka biara ne ho no nti no yɛhu sɛ ɔsɛ ampa Nyankopɔn kae no na ɛdin a ɔde maa no ɔsesa mo asekyerɛ ne sɛ mesumi frɛ no anaasɛ mebusaa no fi ɛyɛden Awurade hɔ na mpa Awurade ɛkae me na mpa Awurade ɛde dɔmeɛ ɛnɛ menim sɛnea wafi ase kae no menim bɔhyɛ bi a Nyankopɔn ahyɛ ɛde ato hɔ na ayɛ sɛ wode wɔn nsa nka wode yɛ sɛ nka bɛkɔ okotodwe anim aka kyerɛ Awurade sɛ saa bɔhyɛ yi ntimi nso kae me a megye di medi sɛ ɔkae ha na ɔbɛkae wɔn so saa bɔhyɛ yi ɔse ɔmma sɛnea ɔkae no ɔmma barrenness nneɛma a ɛmfifi nneɛma a nkwa nim nneɛma a anidaso nim nneɛma a nkonimdi nim yɛnka ɛmbɔ ne ma din nti wobɛtumi aka twitwidi ampo Nyankopɔn sɛ ɔnkae wɔ saa kwan no so wɔgye di sɛ ɛnkyɛ wɔn so Nyankopɔn ɛbɛkae wɔ hallelujah amen yɛda Awurade ase sɛ Awurade ne yiremfi ade Awurade nyɛ obi a ayefi ɛwɔ no so na Nyankopɔn de ne mmere ɛreyɛ adwuma ɔde ne mmere de yɛ adwuma ɔde ne nhyehyɛ de yɛ adwuma ɔde ne nhyehyɛ atototo akwan mu na ɔsɛ ɔde nhyehyɛ atototo akwan mu a yɛwɔ nea wɔde yɛ ɛwɔ biribiara a ɛbere ne bɛso enti the integers a ɛreyɛ adwuma no ɔbaako si na de ne nnume so da na mmom ɛyɛ mmerɛ ɛna nɔpɛ ɛyɛ mmerɛ ɛna nɔpɛ wode tie yɛn anɔpɛ yɛ ɔkoma 97.1 Anidaso Bere Francis wobuna kɛsɛ ɛyɛ mmerɛ na Awurade bɛma me nso me mmerɛ aso me nso me mmerɛ bɛso Awurade yire mfi meyɛ Awurade ne yire mfi yɛn yɛ Awurade ne yire mfi yɛn yɛ odwendwene ho a ebetu afọ adwene mu nti mɛnwene ho wode Awurade ne yire mfi yɛ wode ane sɛ wotɔ wo bo ase na wagyina mu ahwɛ Awurade anim ebutafo yɛrehwɛ 1 Samuel chapter 1 19-21 wohwɛ the same passage a yɛkan ya chapter 2 no verse 21 no nso ekura the same thing the same account na yɛhwɛ the word remembering ne kasa bi a yɛde kyerɛ ase ɛwɔ Bible mu ɛyɛ visitation enti wohwɛ chapter 2 verse 21 na the same the Lord remembered Hannah and the Lord visited Hannah and the Lord remembered Kweku and the Lord visited Kweku and the Lord remembered Akropong and the Lord visited Akropong. The Lord remembered Ghana. And the Lord visited Ghana. It is a kase remember any Raden Srashe. Ebum, we say bibi biara Erade beba beye no. Obeye pa sena ho. Obeye pa bibia untumi mbrashino off. Anything that God has done is forever remembered. Because he will do the thing with the purpose of eternity. Nipa de bibia ye temporal. We are seeing bibia retwamako. De nie fi Awurade ho pe na etim hoda. Anything na onyame asem etim hoda. Eti bibia Awurade edi ne din edi ye bibia Awurade edi boso bibia Awurade adom ahoɔden bɛbɛ mu no Awurade bɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ na from generation to generation
ayese na hɔ sɛ ɔno Awurade na ɔyɛ. Ɛno nti the Lord remember and then the Lord visited. These two words, whenever we see visitation, nature said there has been a remembrance. Yeah. And Awurade kaiwa ɛna ɔbɛsra wo. Na yɛnhwɛ near maybe how will God remember somebody? That is the question. Na what you near can say Awurade kayen. The mum and ne yɛrehwɛ Awurade kai. How will God remember somebody? No, you remember. Ɛrema yɛ nte nsrahwɛ na se yie ba ne yɛrehwɛ nsrahwɛ nneɛma bi a ɛkyerɛ sɛ Awurade aka yɛn, Awurade waka yɛn. Na wohwɛ Bible mu mpɛn ahorow bebree ne man ɛbɔ mpae sɛ nti Awurade ka yɛn bio, Awurade ka yɛn bio, Awurade ka yɛn bio. Ebi mu bɔ mpae sɛ Awurade ka yɛn agya fi, ebi mu bɔ mpae sɛ Awurade ka yɛn na san bɛsra yɛn bio. Na Israel fo titiri ɛna na san mpae no na wɔtae bɔ. Bibia wobɛkɔ mpokyerɛ wobɛkɔ ha wobɛkɔ amane mu no empire wobɔ ne sɛ Awurade ɔnkae wɔn, Awurade ɔnkae wɔn. Na yɛrehwɛ sɛ sɛnea ɔsɔfo wodi kankan no ɛnkae a Awurade ɛde kae ne ma. Yɛhwɛ Genesis chapter 15:13 na Awurade aka kyerɛ Abraham bɔhyɛ bi sɛ mɛma w'asefo ayɛ nkwa. Na okay, Exodus chapter 1 na kwa if you say kyerɛ wo sɛ ɔman if you say bɔ mpae sɛ Awurade sɛ saa bɔhyɛ bi a wodi ahyɛ yɛn nananom atwa mu no Awurade san kae saa bɔhyɛ no. Enti yɛreka nkae ho asɛm a nkae biara a yɛreka ho asɛm no ɛsɛ sɛ ɛwɔ ne nyinaso a yɛbɛtumi de ato Awurade so sɛ Awurade aha Yes, okay. ɛna ɛsɛ ɔkae me wɔ ɔsɔfo nea meka yi Papa ɛno ano sɛ na o yɛrekɔ so no obusae sɛ yɛbɛyɛ dɛn na Onyankopɔn akae yɛn anaasɛ waba abɛsra yɛn. Wama yɛate ase nso sɛ nkaeɛ ne nsrahwɛ no aha ne ha wobɛtumi yusu anaa wotumi ɛde yɛ adwuma wɔ ha. Wotumi nso ɛde yɛ adwuma ɛwɔ ha ɛma ne yɛ yie. Nea ɛdi kan mɛka sɛ nea Onyankopɔn bɛhwɛ so ɛde akae wo anaa ɔde bɛsra wo ne sɛ wobɛn no. Wobɛn no. Ɛsɛ sɛ yɛbɛn Kristo no na daa waba abɛsra yɛn na daa wakae yɛn. Yɛnhwɛ Hana. Ɔse daa na ɔyɛ dɛn wɔkɔ ɔne n'abusua nyinaa wɔkɔ asɔre fi wɔkɔbɔ afɔre wɔyɛ nea ɛsɛ sɛ wɔyɛ. And it's a do baby no. Ohun said there be as I say, O sufre erade. O sufre erade no, ne erade is answer oben on da or ye necessary yenity erade kain. Yensha Israel for na Sanya can bosha no fi Abraham so and a buy. Now boshani in that is obenman as say I then adore. Woye a shehanka kra and into a conquersum. Now so essence now wo ben ninti. Just a man who say edu bribi wadane wani share baby a wosusu say asori dan na wo na wo bom pai na erade kai wo erade ba ebesra wo edu baby a wonam sare ne so komo de won esanse wo ben Kristo ninti esanse wo ben Nyankopɔn nti esanse wo tie na asem ninti wo bom pai a erade to nsu to mana ede ma wo wo koto opokoko no wo hu say wo anim yensu asase bi ani wo betumi ananto so wo achi mijinfo no retire won erade kai won ema obesra won na nsankyerani bi pie ma apono mu eyeden eche mienu wonanto asase tawo so asase kese so edi twai na wo retwampo no na mijinfo no so eyeden egoso a retire won nia no otwato otwa asase no so no anaso otwa nsu no mu no Nyankopɔn ye ne nsankyerene ema insu ne yeden esan bai ema ebefa won ano wotai won ebra na Faro aye na adwene se omma Israelfo no nko no erade kai won ene won abakan baako ochena insu adane moja eyi ensenchene bebre eno nti se me pese me kani na aboma se erade ka ebe kai wo
and Erade ba besra wa ne di kan say be ben Erade ne to so ebien ni say ye ne Erade be di nkomo mpaebɔ kwan so yɛmfa yɛ bisade nyina ne yɛpɛ no yɛmfa nto n'anim esi na yɛnkan hu no sɛ hana ɛka na bisade no enye ambunu mu hɔ na ne nsa kan twɔrɔsɛm no sɛ ɔse na afedu yi no emre kakra be paso emframa fa so kakra Awurade hyehyɛ ne pɛpɛɛpɛ esan sɛ no orisiesie ama ne obɛba no obɛyɛ soronko Sarah Abraham eje ahoho no Sarah no saa na ahoho no so kan ɔse afe sɛsɛ ampa Nyankopɔn modu bibia Nyankopɔn to no bo asiesie bibia ma ne yɛ fɛ sɛnea ɛba yɛbɛnya so mfa so sɛnea ɛba ɛbɛsom yɛmbo sɛnea sɛnea kan no it is for eternity ɔyɛ ne yie ma awia bere osutɔ bere mframa bere esuso bere bi ababa bɛbɔ atwam biara no mpo egyina hɔ pintin ɛno nti ɛsɛ yɛn hu sɛ Awurade de ɔdɔ yɛn na ɔhyehyɛ bibia pɛpɛɛpɛ na ɔbɛkae yɛn na ɛnkae na ɔbɛkae yɛn no egyina hɔ pintin na asɛm mu ɛne mpaebɔ kwan so yɛn bɛn no na ɔhu yɛn mmɔbɔ na ɔndom yɛn hallelujah Amen. Ɛyɛ 97.1 Ɔkuman Radio ɛna ɔpɛ yi Anidaso Bere na morning devotion ɛna yɛgu si Awurade kae yɛn Awurade kae me Awurade kae yɛn ɛnɛ anɔpɛ yi busumi na wɔtwe nne yi mu Awurade kae yɛn mmerɛ yi mu mmerɛ nneɛma ɛnɛ wotsɔre bue radio nsɛm ahorow bebree Awurade kae yɛn Awurade ɛberɛ a nneɛma wokɔdwa ɛnɛ ade kyɛn wobɛkɔ dwa no na prices asesa Awurade kae yɛn mmerɛ Awurade wo ma apɔmuden ayɛ biribi ɛwɔ hɔ na honam mmerɛw asɔre wɔ wo ma so Awurade kae yɛn mmerɛ Awurade wo baabi rehwɛ w'anim o sanka afi bɛkɔ awieyɛ yi na nka wadom bi atɔ no so na watumi akɔgyina ɔtayɛ no akɛsɛ I do Awurade kae yɛn amen ɛberɛ a wo baabi hwɛ kwan sɛ Awurade anka admission a ɛkɔ so yi a nkurɔfo nya sukuu kɔ yi a wɔkɔ yi akɔ no so pɛ sɛ ɔkɔ bi ɔno so pɛ sɛ ɔmpɔ ɔkɔ kora na ɔkɔ amanɔne na ɔhɔ na ɔkɔ no sukuu Awurade kae yɛn nhyɛnka Awurade din anɔpɛ yi na ɔsɔfo woka bibi na nea ɔkan no na atwi hu sɛ ɛnsrahwɛ yɛnsɔre kɛkɛ nka yɛ bibi o yɛnsɔre kɛkɛ. There should be a relationship. There should be a fellowship. There should be a link. What's it? Unkosra onipano. Unini nikasa. Unfreno. Unini komo. We do some mess around. What was it? Simple in a simple analogy, a radin srasheno. And you boom sa say, oh, the radwa best now. Unye be behind. No, sir, Radia, Abesram. Radia Besran, and now she's answering. Maybe that's a rather gentleman. Yeah. Or a gentleman on fun when she shan't grow for Ruffle. Say, Ossi, Oshemia, Behumi. Yes, she said Hannah in Slashi, Hannah Bohompai. You was a radicame, Hannah Bisan. You. Erade none why yonko fabi on ayonko fa no e man srahwe ba ayonko fa ne man kai ba wo hu ayonko fa e ne man kai ba na wo ni ayonko fa ye kan kai asem e we Erade afam a na se woti ase da ye kesi obiara okudo bia ni wa wonim ni wo man payi yo obi ani wo ni mo man payi obi anim no nemu asem se so o man payi wo ni mo ana what you make na say ye be obi nim wo no eye de onim nkrofo bi a wondi won ni timu at a go or between abo wondi 10 bia how did that happen? Closeness, fellowship. 10 bia was reno what me ne di nkomo with me friend wo phone so ye onipa bi obetumi friend wo phone so direct you pay bia obeyamo onipa bi so say okokọ no physical otini ameka na say ye onipa bi wo ho a they will break protocol to see because they have built that rapport Yakopon owo ho mo bia o na wo hwehwe no wo pebre
ekɔhye baabi yɛkɔhwehwɛ awurade yɛde bɔmpa yɛahwɛ awurade yɛde kenkan n'asɛm ahu no yɛde twɛn awurade anim yɛde yɛakɔmkye ahu no yɛde ka nneɛma bi saa yɛntumi mfa ntoto obi a ɔnde hwee fa ne ho onyame asɛm ɔmfa yɛn asɛm awurade asɔ ɔmfa woka biribi akyerɛ na ofi sɛ nyame ne kura oni hɔ na ahokyiri mu na fe wo sɛ awurade nkae ɛwom ɔbɛkae wo ebi kyerɛ sɛ ɔyɛ mmɔborɔhunufo na mmom ɛnyɛ wo ɛna ɔmɔ kae wo ne mmɔborɔhunu nti ɛna ɔkae na emu yɛnkae sɛ onyankopɔn onimade nyinaa nea woka yɛ a ɔsɔfo ɛyɛ me dɛ paa ne sɛ awurade nkae no ɛmma kwa na mmom ɛsrahwɛ bi ɛsɛ sɛ yɛne ne di nsawɔ so anɔpa yi woretie yɛn 97.1 wone awurade ntam te dɛn wone nyankopɔn ntam te dɛn na sɛ wone awurade ntam nyɛ di a na ade baako na menim sɛ ɛnkɔ yie wo mpaebɔ nkɔ yie sɛ wone awurade ntam nyɛ di a na ade baako a menim sɛ ɛnkɔ yie no sɛ wonkenkan n'asɛm sɛ wo mpaebɔ ɛne n'asɛm a ɛsɛ sɛ wokan wontumi nyɛ saa nneɛma yi di a na ɔkwan biara so no ebi nso a na wakɔmkyɛn koraa nso wontumi nya bere ɛsɛ odidi ni so bi a wosɛ wo ne nyame nam na wontumi mfa na wɔtwe koraa wontumi yi baako nsi hɔ na wontumi mfa wo yɛfo no nto hɔ sɛ mede twɛn awurade anim sɛ mehu awurade abusuafo ɛyɛ nneɛma nketenkete ne nyame hwehwɛ afi yɛ hɔ na si yɛbɛnya gyidi wɔ ne mu na awurade aka yɛn yɛbɔ mpae sɛ awurade ɔmmɛka yɛn bi awurade mmɛka yɛn awurade ɛnka yɛn na kae sɛ wasɛdeɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no ɔso yɛ wasɛde ɔsɔfo yɛbobɔ nneɛma no so neɛ medɛ mepɛ sɛ ɔhɔ no wosan tim hɔ ma yɛn sɛ because ɛhɔ na ɛma yɛhu nea mepɛ sɛ yɛyɛ ne yie ɔsɔfo yɛkenkan wɔ bible mu na bible ma yɛte ase sɛ nyankopɔn bɔɔ yɛn sɛ ne sɛ so sɛnea wote no ɛfa baabi saa na nyankopɔn so te ne ɛsɛ sɛ we are in the likeness of Christ or of God fane sɛ wonti obi nkaa na ɔba wo nkyɛn sɛ ohia sika ɛne nea da biara wote ne nka anaa da biara ɛnyɛ sɛ woma obibi mpo nanso wone ne ɛkasa ɔmu hwan ɛna wohwɛ a saa mmoa no yɛmfa ne sɛ wowɔ 10 cities nipa baanu aba bɛserɛ saa 10 cities no baako de wakwantu mu nte ne nka sɛ ne ho ye sɛ ne ho nye sɛ ɔdwen ho sɛ ɔdwen ho nkete hwɛ wote a sɛ wafrɛ phone bakyɛ mehia 10 cities na ɔbaako nso a ɔhɔ ano afrɛ ɔho te den ɔhɔ ano afrɛ ɔhɔ ano no wudi nkɔmmɔ na nso bisa saa sika naa bua nafa ɔmu hwan ɛna ade bɛma no saa na ayɔnkofa te nanso sɛnea papa kan no edu baabi a nyankopɔn ɔnhwɛ yɛn nipa ne de no ɛsan sɛ edu baabi a nipa yɛn de ne yɛn mmerɛ ɔyɛ no ɛhɔ ne yɛtɔ sin nyankopɔn de ne mmɔborɔhu no dɔɔso ɛne nti ɛtɔ da bi a ɔno deɛ ɔbɛhwɛ nanso fa ho si hɔ sɛ nka wo ɛna nka saa ɛyi ato wade na apɛ sɛ ɔyɛ sɛ yɛne nyankopɔn ntam ɛware sɛ yɛmfa ne di nti yɛfi ase no mebusaa sɛ megye me di sɛ no a yɛkɔɔ asɔre sɛ wonkɔ asɔre wo a wommɔ mpaeɛ wo bible no koraa na obi koraa na ɛbɛtɔ kyerɛ wo ɛyi mfuturo anaasɛ dust ayɛ ho ɛhyɛ wo mpa ase womfa wonti awurade asɛm womfa asɛm nyɛ hwee wote sɛ yɛreka asɛm no ɛwɔ radio no so pɛ ne wakyim ayɔnkofa ne nni hɔ wommɔ mpaeɛ anaa wode kwasi da wokɔ a ɛnoane wobɛkɔ biem no anaa wobɛfa wo bible biem no na ɛkɔ akɔyɛ sɛ kwasi da biem ɛno na ayɔnkofa no wɔ hɔ nanso monkasa ayɛ sɛ mokasa sunday ɛma yɛhu nyankopɔn ɛne onyam kɛse na nyonyam no deɛ ɛboro so ma yɛn nyinaa nanso ɛma yɛnhu na nyonyam kɛse ɛwɔ yɛn abrabom anaasɛ yɛmu bi wɔ ha yɛretwɛn aka kyerɛ sɛ papa kan ne yɛretwɛn aka sɛ ɛna deɛ yɛreyɛ akɔmkye enti sɛ asɔre no anaasɛ eku no ɛnhyɛ sɛ yɛreyɛ akɔmkye abɔ mpaeɛ a yɛte sɛ ne yɛtenaa yɛntu yɛnkɔ yɛfrɛ ho akristofo nanso ne ɛsɛ sɛ yɛyɛ ne yɛnya a ɛnkyerɛ sɛ yɛne onyankopɔn ɛwɔ ayɔnkofa bi ɛno nti sɛ yɛfa hana papa kɛnya abere ne yɛnkɛkan fii mfiase no a yɛhu sɛ bra no biara na ɔkɔ afirihyia biara ɔkɔyɛ n'asɛde ɔbɔ mpaeɛ ɔwɔ nyankopɔn mu gyidi nanso odu baabi na ɔsɛ daabi ɛnɛ ɛsɛ sɛ mebusa
minim so nim de na so say me yeden me san de metu nanim say nia ehia ni nia waka wa asem no mu ninti wa afena nso pesa adom ne bi eno nti ayonkofa ho hia enye se ehia biribi afini ho mpo na so say ya ne Kristo no benantew papa megimi di say yehie anase yakwakoto brebia ye ne obi nama ye hu se ohia bibia wambusa yen so ye de ma no sana ayonkofa tenen anase ehia bibia ya damfo bi ayaden yembusa no nanso odedom yen sana ayonkofa tenen edu ba bia yembusa mpo esan se ayonkofa no obeka se eye tight ento hu se ne mihia ni sabri ni na oyeden na odi aman etore bi nso esese yeden yebusa are eyide ka uchemi bia nka menso mani beso na yeden yedi ama yenhwe na ayonkofa no mu enye dene ubo so ebe yeden asem ne tie asem ne kenkan na yebeti asem no na ni asem ne se yenye no yebeye ni asem ne se yentwe ye ho fi hu no ya twe ye ho afi hu yebebɔ mpae ya yakom kyere yebeye osetie na amayonkofa no ayeden enyini hallelujah amen 97.1 Okuman Radio Anidaso Bere morning devotion na yeshire Awurade din anope yesi Awurade kayembiem yesi Awurade hu ye mobo na kayen ene anope yi yesi Awurade kai Ghana kai Akropong kai Kwapeman kayembiem na jeyen na mayehu basa ewo na wotwi ene busumi ni na yewo mu mayehu basa Awurade kayen fa bompaye britia yimu fa wrampa bo mu britia se Awurade mekai obium Awurade o mekai o enanopai yefi na wotwi yase Awurade mekai o na wotwi o mekai o Awurade mekai Awurade bekai wa nioma bebre Awurade bekai wa ubenya abofo nsrahwe Awurade bekai wa apon bibiebi awani nda wo ho so Awurade besra wa nioma bia na wa kohu ache akohu ache wa kohu ache obehu an se abeda opon ano pampampan pam ubu edanra no afawade Awurade kai edi nhira ba Awurade kai edi anunyam ba Awurade kai edi han to woso Awurade kai ebokwan to baby akwan ni Awurade kai to we ema woso utumi woso wo ho edi asawo di nyom foforo eto ano Awurade kai wa o ma honhom foforo honhom ahoden a betumi di ananto enti anope yesere Awurade se on kai Awurade kai na mo na kai se between the time yesere Awurade so on kai no ye wo ehun ahyehyede you see nyama bi wo ho na se yanti ase a ye pese ye be ni biara nanso entisa enhyehyɛ da bibia ho bibia wa asase so enhyehyɛ ye den eda ho enhyehyɛ da ho eti wo hu ehon hyehyɛ ya na wutumi ye ne saa enye obi mpo na obeke se Awurade nkai wo enhyehyɛ na wo watumi adi so no ebo kwan ma Awurade ebekai wo etanse se kwan na ho a yentumi mfa ho yo baby akwan na ne mfa ho ye best studio say we baby anka uhwema wall yi anka kwan dem anka ban straight no aba na so obokwan na to be foforo obokwan to foforo anda na wo dia be pie wa ha anso wa betina se sa net ye wo baby ye de kwan ato na onyankopon obokwan to baby a kwan ni enu nti na da make say eba onyankopon a bomodi ansa wonene ntem be nyansa woso saa na motumi etu anamon bibia mu ebe Awurade asem ho a nyabere ma eba mpa bo ho a nyabere bibia efe Awurade ho no nyabere na mum ni nyina mu no ese se reflect e wo ne afoforo ntam isan se ye kan ye nuanom ne adofo wo ben yen no won wo ye Nyankopon sa no nyuma a se ye won yiya ne aye Awurade yiye ene anopai Awurade on kai yen amen Awurade kai yen because ye empire ye de bona watwi ni na se Awurade kai yen on kai yen busuafo on kai yen nuanom on kai yen ma wugusuru tron so hwe Awurade kai yen kurodua yi on kai yen mantam yi na on kai o man Ghana Awurade kai yen na nin kai mu no o ma ye hu ne dom na watwi fire on pai
na what we fire on Peradin Kai where Juma we will shop, who kiosk I will be, who provision shop I will be a driver for truck driver for taxi drivers, Eradin Kai mo, Naye Bompai Mason, electrician, nurse, doctor, a lawyer, Eradin Kai, baby Audi Bias, Eradin Kai woman, Niamano atmosphere necessary. Ubi be a radia back a kind be any atmosphere. In society, who said there is a drastic change. In the outcome of whatever the person is doing. Erade or mekaye. Yes. Now okaye nyama atoti nyama akoye na nyaya buncha bonkano etumi akoye. Wo ye simtres opamade erade mekayo. Erade mekayo. Na ye nua bia ba ko MAMFE 30 employees sister kuku na ne din na sister kukua you hotel so tight pa ebusa for muti na nyame o meka mo na no pay we yesu abigail ma me sunya ne bromro ahuru nyina erade meka yen na o manadom endoso ma yen abo 5:45 me ma ho kwan na watumi afre o pese bia ofre na o kire wadwene e woni ane ya kan hu a 0551667755 and 0270191971. Bet me so as send a message our Facebook live also your host is here share so bet me send a Facebook live so na also aha anopay erade enkai ubetumi eniyen ache ni awasua anopay ubetumi nso afre ewo mpaebɔ kwan so na yensi erade se erade manadom no so mawo ewo Yesu din mu. Jesus reign, King of Zion, true, does Lion reign? Jesus reign. If you know it, lift your voice with me tonight. Reign, Jesus reign. Say, reign, Jesus reign. Reign, Jesus reign, reign. Eto debi ana afrefo edika online so. Hello. Papa azumivie nkama. Mbaje enka unso. Papa champoni. Hey, autofaje. Autofaje faje azuje ka o. Enka o. Icha mama intiwa. Mama Leticia. Enu. Ose Ewurade ekai Hannah. Ewurade ekai Hannah. Sabi na ye kan Hannah on fiti prekunya da ko pena Ewurade ekai no. She kept on. If is a man kura no Hindia no di eyi no. Akutia no di bono. Nyama no di nyina amana ba mu. So she kept on reminding God. Say, everybody me here, baby. Everybody me here, baby. Everybody me here for dear. Akropong. Akropong ekaino, utieno. And then the ubia utieno. And who say, Akropong also be kaiwo. And now, you do a question. This Akropong be kaiwa. It did not only in Tama Yankofa. Your relationship with God will make God remember you. And he will remember you at an appropriate time. Maybe the same. And also at the back. It is a would be to Radian as a Maya. Koswa Pim. Koswa Bisawadi. Na base no Erade Beka. Erade Inshamina. Amen. God bless you. God bless you.
Reverend Eric Echampong na what you be at your na wa na last week na yenini na yo na papa submission no etiapo fine papa nyamisra na yenim say intia ba ko na pese koma Mama Leticia we catch Mama Leticia see chia no pa erade come ho abusuafo ye de erade ase na ye bepem akoso apem kusi say erade beka yen obetumi afre 0551 667755 and 0270 1971 0551 6677 55 na also ubetumi achire wadwene na yenina ya bomu asre rade enkai ama yehu anope rade nchira o say ode wafiri eto 97.1 na yenina yewo ha enanope yi ewo odefo yi obade idin mu say yebehwa nasem yebesua nasem yebeji nasem atum ye nasem atu anamon ni anope yi na watwi yeri kanyina erade enkai onyame kai me ma ensi erade enkai wo umpa bom erade enkai wo na yebekoso ahwehwehwehwe the various dimensions of visitation na niema bia etaye se na ho bible mu a ekire se erade abesra ne ma erade abekai ne ma yebehwehwe nini na yede befia sefi hanna so na yede akokoko ankwankwa ahoro a omo bible mu a erade nkai ba won so no niama esisi won wasetena mu na wo so de atoto wo de ne ho no ahu se erade me so erade kai me a saadi amabo ho mpai ebesi ebebe mu erade nkai yenina ye wa haye obi oriti ye bi obi a pese erade kai no me metiam pese erade kai me ni so fo eja ko pese erade kai no wow so wo fio pese erade onu kwa do se kase na me de kase pa yeah the DJ vibes wa ha onu so pese erade kai no or strap for flow line so yeah mwakwa baba ko 97.1 we musu aka Akropong asum bien kamu amo nyina baje enka so pacho management intimate topic no na America na say and okwabe start na fashe wo okwabe mem ammo mpai mai na bibia ebe ko bia enkobre o asum bien kuya na ehwe okwabe mem management na light na yes management medene mai okay yeah asida enken rade yeda se pa erade enkai Akropong erade enkai ukap mai erade enkai Ghana emi say empire nra your boy wa sorry ya mi say erade ebeti yesufre na wadom ye na wachi ene na we yenimu ayi South City kitasi abano sabri kwede ayi bum cha kwa nanso ni nyina mu no rade na yehwe ne se obema nadom ne nasumje akata okuapman Ghana ene Akropong krodua iso na ewrewre afiafim yeka krodua no asumje a ye efi ankura efi busia mro no ese efi ye masumje ni fiase fi ho but what you say na they shouldn't, it's not a magic something. It is a deliberate thing. We need to work on it. Yeah, when we're talking about Radimaya Sundia, it's a deliberate thing. BBS yes, die. Eti yebebo humpai na mum asade esese ye no ye den esese ye tuaso ye erade nka ye ho no mu aye ni tumi ye ni nyina enam ne nsa hwo de abesra ye nti se wutie ye ba bia wo bia ye kesi nyame asomdwe nka na erade nka ho na erade no mu erade ye okese na erade onkai wampa obi asan fere wo au mama ye mfa ofrefo twato yes ye mo akwa baba ko 97.1
Yo, Papa, some green coming. Yo, that's the song Kayan, Ghana man, a radin Kaya man Ghana. A radima, no to me, I didn't through any Akropong man, and let what is your grassy. A radia, only the woman and Sashi and Kudim Kuton. Yeni baby, for young Kruani Akropong. A radima, a basket, me again, so crude. A moon telling a fair, a access. Here or by him, ma. I didn't cover you, no man could be and make radiation. Or my would prove a ship radiation. Never knew young couple until the supreme radiation. As a young man in our call, yeah, you didn't see it that the Ghana when me a wire. And then I'm expressed not to man. But you wouldn't. What premier they need, because everybody says. Nyamisha bebre eno nyamisha pa nyamia dom yem papa yes no enura grace ye bom pa Akropong pa enura grace ye bom pa Akropong bebre ayi bobo Kufodua. Hello oh Kufodua tru Kufodua tru boga ba ko pa so je kabu kauzo papa. Oh, sorry. Sorry, that's my Friday, my first time. Oh, sorry. Sorry. But you'll be with Muta. And say, Yamidia. Me Bible, me name will be free. La Kaka be consoled me whom he said, and I'm meeting he said, Yamidia or Kaya, Nayan, Yamikaya, papa. Because never do what yet moon saying a make I can get a man, I can't moon to him. That is Yami Papa saying, I mean, Kai can a man, Yabi Dia, who said, Yami, what a Kai do. She said, there was so back to Kwa Kai, Yami so Kai, Namoya, you give it a master. That's a trouble to try. The minimum Bible must be suffering. Nyamisha papa ayi bobo Nyamisha bebre yicha go Kufodua for na and for pacho yembre na esi na hello pacho nka unzo pacho kuya ni message Nyamisha ante kuya pacho yankai ni se Akropong fundi pelata ponso le chance ela denkai la chama pacho yate yatio me ne kuya ye be du hujuma wati ye be ko se bombai na bombai malata ye ni se sabi ma ya re sanso le bombai ma pacho mate Eradi tumfu a wa dom do so no wa hoden ye kese emra yesra hoden asre nkai ama Nkrodua ne amanga ewo bipo yisi yesra yaresa ka ho ama ye mama akuya ye nua bia yesra wa funa fa wonsa to no so na senior ha na dia dance sei Eradi wa kai ne sa ye gusore bompai se Eradi ye den a nkai beto yen mama so na wafuna edi dance se wa besra no insha ka odin Yesu din mu amen Eradi insha mo bebre abusanfo ene anopayin so maboa yen moni edi nkomo moni awen ewo bre atise mu yekese nyame nka mo ho osofo we final words 5 seconds yo de na de yamre no ayebe enti yebeto asochina nyame enka obi bia yankopon enka obi bitia Reverend Flopoku asafo manyina na bitia mama Gwendolyn boatma ejakwedu so yankopon koso anyede kese na o hyeyende amen ye dintia my busanfo nyina papa evangelist Dr. Ye Abofei Patmos adwumayefo Okwapan adwumayefo na mi adum ye se kwan no ye betwa so ye bom pa se won fa bibi engusu na chese ende straight ma ye na enti wo Akropong anim nti ye bom pa se na watwi Erade nsahwe emeto Krodua yi so na asumdwe enim kunim nyame nhire obibia na Erade nka mo nyame ye ngadoma ochina ye besan ahia ewo afidi so ni aka Erade mani ya che bye bye
Akropong Radio 97.1.